Oh la la! Efiera. Yaba town. Efiera. Yawa town. Efiera. Yawo krom. This Friday on Efiera. Yes, unim senka obi a oyire mu mfodi. Kawo ni bi. Ti ebia ni papa mu no nsi o ebusua. Iwo mi dim se ne ya asofo no ntimi mo obi gina mi ye bom pa ye ma no. Ntimi si wo. Enti ban na wo de somo no. Epebie di ntina no ho Mike na kita ahihye aduma maame. Dabi. Eye asem na meka. Ese o. Fadi bu gbe di ba no kofi na. Kafe na. Na e by force da man kan hwa. Eh, ese o kafe. Kwa me madam Bruce no mi gina baby. Na me hu se number akọ de wo but me ni ma de kro de. Accident. Me chese me hu se me madam okita pa na bi a se wo de wo nam no na me nim so pese nam ne ye kese o se de I don't know. Pane. Aya yabo. Aya mo